udin baako eno no Yahweh ene udin Yasua Yamasia ene udin Allah ene udin yebodin na yabodin yefrefre wa ya no agye so Sompa FM efrise oni enyan krompon dwane kwasa bia no wawurade eno nti sebre mu ye den mayani a eya ne ani ba bia ye betwa yani na ye de akohwe yani ba bia dwane kwasa ba bia dwane kwasa ene wo awurade nyan krompon ontaban ase ne wunyuna ase eno nti ye frefre wa eya gyeyenso aha eya Sompa 98.9 yatena se Sompa FM Facebook ubesia yan ewo ho Sompa TV Ghana Facebook ubesia yan ewo ho dwumadi ani din ane na Menim enna yebedi nkomo bebre medika ka cha sa wona Menim so no eya adesua de ade a wo firi se yentimi ntena ba bi nkyerɛkyerɛ mu no yɛtena ne akyerɛkyerɛ mu na obia te hɔnom a na adwi mu nyina ya ne fom na ne ho atɔ no enti asoma hodoɔ yɛbɛkɔm yɛbɛkɔ eniema bebree mu ama wɔho asoma hodoɔ a amisa Ghana ha de yanim pa ɛyɛ Kristosom enkramosom ena abosomsom esoma hodo miensa Ghana ha yenimu pa enie enti ya na mprempia bi mu busa se Buddha Juda enomo ne esoma hodo aka no ebi ewa Ghana ha na enam dwumadie we so ya bebo awuram ama wo a wutie dwumadie ni bia wo bahunu se dwuma esoma hodo no ebi ewo man Ghana mu ana na ebi ewo man Ghana mu a san ena omudi omudwuma edefa san ena omosom no esitie edefa eno nti ena me se me Asabeee metena a eya eneme enteno eneme ntena efrise dwumadie ni din enie na Menim Bra Sompa FM na yeni enkomo ewo ho na yemfa de wo mu bia emfa mawo na awiai asem ba ko pe ena me pesa me ka kire wo asem a me pesa me ka kire nyina ne se de wo ukura mu no somuye na mfranto tie de wo ukura mu no mesi somuye na mfranto say ye dien anekuraw anisuade hunu anekuraw a somuye na mfranto adoma chade anekuraw a somuye na mfranto mebachaw sika anekuraw a somuye na mfranto adwuma sam se wadwuma anekuraw a somuye na mfranto awade a somuye na mfranto Bribi biada a ekurawo bia no somuye na mfranto tie eniama mebubo so de akyerew ni nyina no dabi yebebu ho akonta dabi enho atamuo ebeba na enho atamuo ba na wantimi amu enho nkonta sene esa mepacho tie we failure na sa dabi nyina ye wa babia ebekwa kwasoe de a Sompa FM menyi ni se de wadi nkukuo bekwa obi enti nkukudie enkan ya ho enti de wukura mu bia wa asase we so no na wahwe na wakura mu yie enti me ade a me mfa ni agro aya machede se ya ado machede na kura me madwuma a meye me mfa ni agro me bra so a aso empanyisi eswaye a yeswaye yade se menyade nko ade a edi mesraw awiai eya kwanya ena aba ena wate asem yi se de wukuram
ubesom na wasom yie aha aya Sompa 98.9 me pa cho dwumadie wona aso ya sene ebi ne Father Martin Saba Mr. Edura ye bon mra ne se Roman Father Eduro eye papa usia eye atobi na enom na fasa yade nyina wo yade nyina fasa na honto papa me pa cho sia duro no okrom na se ka na paya tobi nom ne bo anya den totoa ba ako dikanom ejewa tokwaso nom any side effect bia to na enom na mo papa se onase na atatai ana se onsa no na yetitriti me pa cho wakọ hospital yeso anyo how bi wo hwe how ni din a onom Father Eduro na beboa tobi na nom na mo ba bi ato aduro bi abenya bi Green Life Pharmacy, Mose Pharmacy, Joe Bennett, Caps Heba, Nasa Heba, Homestar, Caps, Babia Ubenya Biato, na Abua Pa. Your number ni 0244 422 285 0244 422 285. Na watobi, na wanom. And answer for 0547 744 516 0547 744 516. Me pa cho ba Facebook one na ya Sompa FM. Facebook Sompa FM. Enkomo na ya ba bedie no very very interesting. Enti wa enkomo ne kwaso no pese o send message na ya kenkan edema na dia fa Facebook ho eno Sompa FM ana afen so Sompa TV Ghana o de fa ho ni nyina Facebook na ya kenkan ede amount YouTube Sompa TV Ghana na eno so odo message afa ye be kenkan de amount enne ye ba bedin komo de afa som kese a komseni Mohammed twedian bonyankrompon nam ne so de ba asasi so na aboa ama hoto ye die nkoso ene asetena pa aba wiase eno ho ene ba bedin komo Islam esom anasa nkramosom eno ho ene ba bedin komo. Here in the studio with me were Ustaz Abdul Mumin ono aye second chief imam ewo bono region yimu ma me nkwa ne nchen na me ma no ahama na kwaba obankase me mo ahamu akwaba yeja ojoso na apomboko de na domboko me pa cho menye muzrimini but edino menya ni ye inshallah wanya ni ye menya ni ye pa me da se ewo ho ma mini kan ema wo akwanya na ebom paye na yemfa emie dwumadie no ano. Ya alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الذي أرسل عبده إلى عباده ليخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المكرمين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى قيامة الساعة أما بعد ويجي asida pisi ene de mawtwedi ampo nyankopon na minimo ahomobro nyame odefo ne tumini na homobro mo ama endadayin asan betunya yasondwiem na sia ene dia ayeye ne nkamfo yekoto esoro ono nko na nde yesre no ya hwehwe ntwitwaje efri ne nchen so onfa ye nyina nka nadom ho na ade pasan ya ye de asida be ma no osan so emu ma ade pasan chi na asida ye ne dia amen amen. Ya bom pa ye awie menim se ubedi kan kasa ni die mashallah e wo se de ma de ni die sem sanete chia Islam som no mpanimfo ba ko mienu bi na afede ye wi a ya sha ase because o mu din mu ana ne ba bedi nkomo yi me da se fa se ne usi kan na pepepe ne di kan ya bra ye di nshira ne adoma e ma yan komhye ne kronkron Muhammadu nyame nshira ne na adoma enka no
yɛde aseda ma Nyankopɔn awie Nyankopɔn aseda echi no yɛn papa original chief imam sɛ yɛte ha ne din mu sɛ yɛhunu yɛnsam ka pɛpɛɛpɛ na kyerɛ sɛ ne ɔkyerɛɛ no ɛno ɛna yɛaka no fɛfɛɛfɛ saa sɛ esintɔ ɛkɔtɔ baabi a na yɛaso ɛna yɛntie ne yie ɛna ma no kɔbaa no saa na tiefo ɛde akyɛ yɛn yɛsrɛ party ɛsoronko ɛde my papa original chief imam saa party yi bi ɛnka ne deputy imam baba seidu ɛne agidiefo a wɔnom etie yɛn nyinaa ɛyɛ mu nkramɔfoɔ ne kristofoɔ nyinaa nyame nhyira ne nadom ɛnka wɔ mu amen yɛwie yɛba bɛdi nkɔmmɔ mepaakyɛ wobɛdwane yɛn ɛwɔ facebook ɛwɔ Sompa FM na yɛdi nkɔmmɔ no nyinaa ɛde afiri hɔ ɛde ama yɛn tɛwaso din nkɔmmɔ no ɛkɔ soɔ no wowɔ question bi a na wode afa facebook ɛde ama me ɛno ɛbɛyɛ m'anigye but exactly 2 o'clock kanyan mebie ahoma no nso atom na maba wo nkyɛn na yɛdi nkɔmmɔ ɛnɛ yɛn nkɔmmɔdie ne nyinaa is about Islam ɛsom anaasɛ Muslimi ɛsom no ɛno ɛna yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ mamini kan hwɛ question ne mfiri sɛ Islam ɛsom no na bakwasɛm kakra na afei deɛ yɛntoa so ɛmfa mfiri hɔ alhamdulillah asida otwadi ampo Nyankopɔn ne dia esenie o kan Islam som na bakwasɛm Allah tabaraka wa taala otwadi ampo Nyankopɔn osoma ensomafo abempem hɛ Islam yɛna na Adam ɔne akomhyafo no ne odikan Nyankopɔn ɛbɔ no sɛne ɛbɛyɛ a ɔbɛba asase so na wɔbɛ wo na se adore na ye nyina ya som Nyankopɔn ne yɛhu ne sɛ ɔsomfo ebi wɔ hɔ enti Islam yɛ gidie ɛkyerɛ yɛn sɛ asomafo mpempem a wɔn bɛsene kɔ yɛ nyina no wɔn ba ababɛte Nyankopɔn no somani wɔn efri Adam so ɛbɛduru Noah kɔpem yɛ kɔmhyɛni kronkron Nabi la Isa a yɛfrɛ no Jesus Christ alayhi salam nyame nhyira no adom ɛnka no saa kɔmhyɛfo wɔ nyina no yɛn egidie mu no wɔn nyina yɛ muslimifo a wɔn ba sɛ wɔn ba bɛte wiase ani efri som efi ene sɛyɛ ne hawa abosomsom na ye nyina yɛmfa yɛ ho nkɔhyɛ otwadi ampo nyame a wɔbɔ yɛn ade akyi a wɔma mogya edi asane ɛwɔ yɛ mu a ɔngye yɛn hwee ɛmfiri ho na mmom ne ɔpɛ firi yɛn kyane sɛ yɛbɛda n'ase ne yɛyi n'ayɛ no ɛno nti na Nyankopɔn soma saa akɔmhyɛfoɔ mpempem a yɛka wɔn asɛm a yɛbɔ wɔn din a na yɛasɔre wɔn so no na after sɛ saa akɔmhyɛfoɔ enum nyinaa bɛsene kɔɔyɛ no na afei esum ɛsan ɛba n'akyi suma ɛsan ɛba n'akyi ne sɛ nipa ɛsan wɔ m'akyi ɛsom ade foforɔ a ɛnyɛ otwadi ampo nyame na ɔmo som no ɔmo som abosom ɔmo som ewia ɔmo som nsuo ɔmo som nnua ɔmo som abotan saa nneɛma ne nyinaa nso otwadi ampo Nyankopɔn n'akyi wade a ɔmpɛ sɛ nipa de sani ubewu na waba ne nkyɛn abra saa dwuma die we ɛne wadwuma a ɔde ba na nanimu Nyankopɔn n'akyi wade kɛseɛ pa ne sa nti no ɔsoma akɔmhyɛni kronkron Muhammad nyame nhyira ɛne n'adom nka no akɔmhyɛfoɔ nyinaa kra ka kyerɛ no a yɛgyidie mu no kɔmhyɛni bi ani hɔ a ɔba yɛn kɔmhyɛni wei akyi na ɔno ɔba no nso no ɔba bɛdi yɛ kɔmhyɛfoɔ na ɔmo bɛsene kɔɔ yɛn nyinaa no ɛho adanseɛ na wɔn dwumadi a ɔmo yɛ yɛn nso ɔbɛhyɛ na ma ɔbɛsɛe abosomsom ɛna ɔhyɛ Nyankopɔn ne som animanyam nti kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wɔno ɛna baayɛ a ɔde Islam som ɛbrɛyɛ ɛbɛda Islam som na ɔpa ho ntoma ma yɛhunu sɛ ampa saa na Abraham na Jesus Christ ɛne David no mo ɛne Elias Zakaria ne Yahya wɔnom nyinaa kɔmhyɛfoɔ mbobɔ wɔn di nyinaa wɔn de Islam som ɛna baayɛ nti ɔba bɛda som na di ɛyi nipa de sɛni efiri awudie ne sɛyɛ mu ɛma ɛkɔ asumdwie som na ɔmo yɛhunu sɛ dada nyinaa na Islam wɔ hɔ na nasekyerɛ ne asumdwie som ɛna kɔmhyɛni ɔtwen yɛn ɛde wuraeɛ nti anka ne no ne yɛ nim Islam yɛbɛhunu Islam no na yɛwɔ abosomsom na Islam yɛhunu sɛ saa abosom no nso yɛ nyame na abɔdeɛ ne bia na nsɛ sɛ abɔdeɛ ɔsom abɔdeɛ okay na kyerɛ me tie wo nkɔmmɔdie no ɔnsɛ matema so din ana ɛnɛ nkoa ne ɛda a meyɛ show a mekura twerɛdua mashallah mekura pen a krataa da ha yes ɛna metwerɛ bi ɛna me nso so mehwɛ me sɛ tie bi
na say Islam in short no asomdue som Sanatia. wow Now, senti ohwe ne ma na sekire no luga wi e kasa luga fa na language ma kasa no no na sekire tia ne asudwe na sa oba na spiritual way no e kire yen se odo hunam dua nyina no ebe ma optwedi ampa nyame se nyame na medan no me hawo ne me bibia ye nyankopon e na medan no wow fan dan ni abodie bia wow ya hwe ho wo kire mu no mete Adam edin mete Zakaria edin mete Elisha edin ebo Yesu Kristo edin na o kire se wonum nyina ye nkomhyefo sanatia onum achi ansana Muhammad sallallahu alaihi wasallam the prophet ebaye ono na ye the last prophet sanatia obaye na mami misa se Islam eji Yesu Kristo di papa se oko suratu Bakara first chapter second chapter of Quran Karim Quran eka akire yense la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wase nyankopon asomafo a osoma wo no yenyanyi yimu mu ba akokora mu se asomafo a mebubo wo mu dini enyinara no nyankopon asoma wo no nabi la Isa onase Yesu Kristo o kan wo mu hu bi no kramoni bia ubeyi Yesu Kristo asi nkyɛn sɛ Yesu Kristo de ɔnyɛ nyankopɔn no somafo na sɛ wo no Islam som na to sini ɛnyɛ yempo yɛ kan Islamfo a onka ho sanse Quran aka kyerɛ yɛn sɛ nyanye nyiyimu ɛwɔ nyankopɔn no somafo a wɔsoma wɔn no sanse ɔmo nyinaa ɛyɛ brothers sɛ wo hwɛ yɛn Islam abakɔ sɛ mu yɛ komhyɛni Muhammad nyame nhyira ne nadom ɛnka no ansa na ɔbɛnya babi amana sunyafo ɛgyina yie afiri asotwe ya maka for no monte sum we asida no obenya wie no ya komhyɛne ka kyerɛ hon sɛ omonko Ethiopia eman mu na oman ohene na oho na yefɛ no Najashi no sa ohene no ono yo Kristo ni ote osom na ase iye pa ne santi no omonko ne nkyɛn no omonko badwa ɛwɔ no ho na omonko duru no ho a nyankopɔn adom monti no obɛgye oma wa tu abra aboneyefo no omo hawo bia ento omo saa na asomafo no ɛkɔ ne nkyɛn na omo koduru ne nkyɛn no ampa ogye oma wa tu na obusa omo ba no ase ɔkyerɛ wɔn sɛ nokore ɛhan ana abayɛ man mu nokore ana abayɛ man mu komhyɛni na nyankopɔn asoma no na ɔde nyame ba fu a ɛna ba sɛ yɛnsom no ne yɛntwe ho mfiri abosomsom ho na ɛno nya de a ɛbɛboa yɛ entimi yɛ mfiri hawo anasa atete yɛ bi a ɛba yɛn so ɛno ne yɛgye adi ɛno ne nam so ma yɛ dɔm etwagu ye chi a ompese omje yankwan afiri ye mu na yakom hye ni kire yen se yembebo adwa wo nchen na wodi wo ye ogidie ni dada sanse oje soro mu ma nyakopon resoma ankomhyefo no Jesus Christ ne nua no mo egi nti no obeje ya tumo prekope ampanso wo mu je komhyeni atumu ema abra kafrifo a yakasa kafrifo ya boniyefo na wo mu enji nyakopon di no o mo tata wo mu koduru sa ohene enchen wo Ethiopia man mu ohene na ka kire wo se nyade a mesji obeyi nipa no ede ama o da sanse o mo ye nyamsomfo se ne yenso ye nyamsomfo sa na uba Facebook wa ya like share na comment e fama ye ena ye nkomo no fantastic ebedi nkomo bebre ana ede ama na wonkasa ye mu no o kire se Jesus Christ a holy prophet alayhi salam dia kan ye bone dina ye say alayhi salam te se nyankopon asumdwe enka no de wote sakramoni bo Jesus Christ ana wakasa Isa kramoni bia se alayhi salam te se nyame asumdwe enka Sompa FM wow oya kronkron enti munsumu Christopher gidi se honkonkron enyinsen obabunu ana ewo Yesu Kristo enkramosom yenso yagidi saa na ewo na eya na ntiase no kasa na nkyerase na eya na sonsono ewo mkakra ye wogidie se nyankopon ema Mary efa yefunu ebra obema bia amfa no ho anka no okay ko suratu Maryam anu kwane oba chapter ewo Quran Karim mu nyankopon na boni dini se Maryam
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o maame ye fe na Amina ono kora oni chapter e wo Quran mu. But ye wo Maryam aye Jesus Christ ne maame ne chapter e wo Quran kari mu. Otwedi ampo Nyankopon no e hye no se obefa yefunu no obewo sansa Nyankopon se na de bi a wo ye no enya afi na wo ka osoma asoro bofo na se monko fa tools we free hanef hamra ana monko fa boot we mra na memiamia we mu na ndane sei ye se Nyankopon na de se o ya o ka kire se enye ho na ye ho ene na ya nkramofo ka ne se kun fa yakun na bi no se ha e bi no afa ne se ye se kunu na enku da bi nya na se kire no no enti kun fa yakun ne kire se kun fa yakun no aya arab kasa ye ka se kuna che se enye ho fa yakun na ye ho okay enti se Nyankopon ka se ade enye ho a ho na ye ho enti Nyankopon soma o bofo e wo Maryam nchen no ofre osoma no nchen no ebra no wo nyamedem mo osoma otwedi ampo Nyankopon nkramofo gidie mo no o ka che se Maryam otwedi ampo Nyankopon ne tumi ne nadomu no se ne obo wo ananka wo kra wo nya hwe no saha no ofa so no ode ne tumi afa osoma wo befa yefu no ebra nya obema bia emfa no honka wo Mary ka kire obofo anna yakuna li ghulam na me yedi akonya akwada walam yamsasni basar abra obema mfa no honka me wala ma kun baghiya mesumeti ho isabi mi yakunu ni men pese obi akura bebeme na ko wiese mi yakunu fo qala kazalika qala rabbuk wa sana onyankopon nasamte huwa alayya hayn we yemre kura mo onyankopon sansa obo adam na ono kura de woni mame oni papa ntenya dia e den kura Tijango oba Islamwa yenye jidie numu ono kirese otwedi amponya me ni tumi na otimi ma china adechie esadane abara wonfa tools biya nye ho adwuma no saa tumi na mu no fa ye de fa Mary so emano wo nabila Jesus Christ enti abara wode ne ba ne domo enchen kura no tama wode ne ko no Yakopon nim ne ebesi nti o ka kire Mary se Mariam wo ko no aya na sansan kire ne amede ma wo no se wo ko no obi e kasa ho a kasa me maye achiruya maye ne se akom kire maye ne se nya didie mu akom kire je se kasa pa ho akom kire ende men kasa o se falam ukallima al-yawma insiyan ende meni obi an kasa ya mekan e wo suratu Maryam chapter emu eno wasenda meni obi an kasa samre no okuta akwada mo no e wo awon sago mo o se ya Maryam abusinya shia no Maryam anna laki haza na ukofa we free we di okofa no we free on se fa asharat ilay Quran se ordinance sanse on kasante no ordinance tene akwada no ordinance tene akwada no abusinya fo se kaifa nukallimu man kana fi mahdi sabiya na ye fa ho sen ene ya kasa kire akwada woda wonsa agumu akwada mono wode wonsa kire no se yanka de na nkire no e hono mono Quran nko a ene edi sa danse we fa Jesus Christ ho wose abara wode ne nsa kire akwada na abusinyafo ka asa no wode ne nsa tene akwada so akwada na biye na no ka se qala inni abdullah Jesus Christ kasa abra oda awo ansa agumosime me onyankopon na ko buburo atani alkitab wode emransam ana shamensa de eno ye ebrampo ana oya akwada oda nsagumu a wonye ye hwe akwada mo no peche no Quran dia dance yese okasai oda nwura ntuma mu waseme ya nyame akọ aboburo de mode ka fa me maame ho no eni nsusu ye boni ya mode fa no ho no enye sa na tie me maame ye okronkron ni oba Nyankopon de soro nwoma na ache me ade ama me se me mebu me mfa sa nwoma no embe kire mo na mo fa so emfa nsom Nyankopon waja alali nabiyya se me gina ho sesi ya nde me da ho sesi ya no se mo pe o mu mpe o Nyankopon asoma me se me ye obofo akomhyani prekope na maba mo nchen walam yaj'alni jabbaran shaqiya waseme ka kire menya hantan fo nyame anya metiboni eni ne mmom wasoma me kwantene ne so se me mbeyi mu mfiri sumu e chacha to ne awudie mu ene seye ekoso o man mu no emfa mo nko nokore akwan mu eno ye bra na oya koda oda awo sago mu awo enwura fitamu no Quran dansi ya odifa nabila Isa na bra Sompa FM Facebook mese na ubeti de unti bida na ya seda ye throw more light e wo so ama wo otewa na wahunu se Islam som e bia watwa mfonyini bi wo ho a ene nkomo ni bekwa wieye no sa mfonyini no minim se be firi wani so na emfonyim papa ye mubi ye twafa Islam som ho no ebi beba begina wani so ama ye nyina ye hunu se ampa
Islam som sompa ma menhwe Islam ye gidie pa enesen Islam ye gidie pa yo bedase se ba Islam som Islam som no ye gidie ne ya chichemu ahodo ensia aye friends arkanul iman ahodo ni ensia no baako iman billahi ene se obeji Allah edi ye kan Allah ene ya Arab kasa Allah kire se onyankopon ne baako pe san se de ma ye nkramofo no tembia ya ne yajai Allah yajai nyankopon ne yajai God ne yajai de abusinya bia frɛ no na ye kan Allah no oboko Arab kasa ma o kan Allah ejina ma nyankopon kon san fantimi ma ade foforo bia ma ne yeye ba won se ye ba ye brofo kasa mu a ye kan God capital God na capital G na kwada ne nyame ankasa ba kwada ne small letter no na kwada ne se bi abosom na ne nyina nso ye God na se ghost this Arab kasa mu ye ni bibia sa enti ye mpese ye beka bibia be kwakwase nyankopon ede akobata no eniti ne kan se Allah kire nyankopon enti Islam som no ne edi kan mu no nsia no mu no se obeji adi se nyankopon no ye ba kope wanwo no obi so anwo no owo ne tumi mu agina ne tumi mu ono ne first ya eni ewieye ono so se ne last ya ensa kora so ujitum se nyankopon ne ba ono so nko ane sofo a esese me no mienu ye koto ne ye sore no ye gidie no ene didie ye toso mienu ne toso mienu no abra waji nyankopon adi se ono ne na waji atum se ye komsheni kronkron Muhammad nyankopon no somafo Muhammad ye nyame somafo yanka se sebi ye ni Islam no anya nyankopon ne ba sanse ye oko bisiye bi kasamu a se omaka nyame ba na omo kire se nyankopon no na bode ena omo susu ni nyame ba we ye kasamu de kasa nyame ba na kire se sebi de o chemo no ewo no ye hon Islam no ye mfa eno emma otwedi ampa nyame ma ne yie enti ye jutum se komshani o nyankopon na koa prekope o san ye no somafo a o soma no se o meyi yen emfiri sumo mfa ma yanko nyamsom ehaimo ene ye som atoso emienu no enti enu achi no de atoso mienu ne mienu mensan mienu no mu no eye ikam salat so ube ye o som nyankopon na salla na ye no emprenum dakro no eno ne ye nyamesom on say ba Islam som no mu a ye wo different e wo nyamesom ena ye wo difference so was say wo koyi nyankopon na ye wodo wa ma obibi na wo koyi na ye no eno ade akyede bi a wo sere no se bi nyankopon se wo ma me ba meyi wa ye eno na ye yiye no enko ena wo kokosom no se eno de ye ahyede bi a ode ato so eni nti no bo wo ena de me kwakosom mewura eno no that's salat 5 times prayer ne de eno se ye nhye ewa Islam say hafza eno no eka Islam fa gidie eno ho eno achi no nso no nyankopon no empese seye ebeba na se obo nipa de se no ebra obo Adam kane no obo nse anansini ewa asase so sanse bibia ye beye bia no enya nyankopon no na pede enti no pese ehia ebedo kware ye o ya setena mu pese titi ye ebedo kware o ya setena mu pese yare ebedo kware wa setena mu eni nti oboye mu bia mu ngum nindie o mu ye doctors o mu bia ma o mu sika a o mu ye rich men o mu ye sikafo enti nyankopon eye bibi se zakat no na ya friend Christopher friend entitoso edudu entitoso dudu no na ya friend zakat nti zakat no se sika na nyankopon ade adomo wo sika ni no sika no yimu bi afekọ aporo ebeto sika no amfaso no yibi efama wonua na ono nso wonni bi no na ono nso enam so na onso meye sika ni na chena wa yibia ma obi se na beya sika ahia entna ye society no sa na ehia nso doso bebira se ne Solomon kan no se nyakopon ma na nya hia ni buburo na anhweye na ugo ye hia ni too much a anhwe no akokasa atia otwadi ampo nyakopon ne sante nyakopon se sika ni bi a wo Islam society no sa afiko aprobeto sika no a gidie kwanso no se oje Islam etumodi asa sika no no nyame se eyimu ende sesia no ye working based on gold price se ne esikọ
ha enjina dudu sene Christian for na de jina no enti se sia no 2.5% e wo sika wo in total amount 2.5% no sa sika no be yi na o de amahiani wono so fanhye ni dwadi ase e kopem sa afi be kwa aporo aba no no wono so adani sikani a wono so ebetimi ayi bi anka de na sa agidie no won kramofu mu pa kase no nti wo tena kramofu we sin kramofu de o so da sika fo nko awo o mu yesi wura Islam no ya sikani dabi enya sa nete na sa mwa na nyame ahyehye ade ato ye ho no se yenyina ya fa sikani anahiani entena yemu sa kora sa enti eno eye kame questions ne ho na say as Islam de wura mu na waye sikani wura mu na waye ye enya fo na ahia fo mpa za ahia fo na eno na mekira wo no se gibe bia sa gidie we no ewo no onim se bi me na nle me yesikani otena society no no hwe a oni se yamantem ha sumasi de o hwe wona na yere ne mba mpo ne nkwada school ko ho kwan ya ofa so mpo na nkwada timi ko school eno ana kwan ya mfa so na buchi ya be so o mu fie no den pa yie no sa nipa no na ya o mu yi sa sika no de koma no na asama na akyerekere se onfa sika na fa sa kwan we so enfa ndan na nsa no ebeduru afi no no nso ada ne sikani na ono so atimi ayi bia ma ne nua a ono so hye na ase na ono so de asori eno ye Islam gidie no de gidie no say ya kan nine enti de to so emienu no ye Sawm Ramadan so obeye akomkire akomkire na ye akomkire no enti se ohwe akomkire na ye no Nyankopon ye sa akomkire se yemfa enye edisua o se kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun o twedi ampo Nyankopon no siyam echiri ya akomkire Ramadan ba ye kire nkom de duasa no anase 29 days based on bosome no se ne epie ye no o se yenye sa akomkire no emfa hye o twedi ampo Nyankopon enmonyam na yenhye edemaye se ne oye no amfa hye Islam fo nko anso efri Kristo Adam penso ba Noah efri o mon penso be Jesus Christ ya bonedin ayakase alayhi salam won penso nyina na akomkire we wo hodada nyame se edi nyame suro sonko ba be hyemu ubehunu sikani de bia odidi o obefri time no odidi wa draw ne timetable wa hyehye ne bibia aduane obedi ne dakoro bia no ne nyina wa hyehye awie ne mochi ase aduane empa hoda nanso so no hiani no de bia se wa sori a wa hram ne wa hwesikani ahwe na ase akomkire no di sikani nso akomkire hu senie esite akwanya mu ba ko wonso so na woni ne nyina ntena akomkire mu na ehunu se de kom senie se nipa te komwa ma ade kwasana senete na wahunu ne mmobo da bia ye yehu se mo ya akwamkyene na ye de enim se o se duru onu mu a ye radio fo nyina ye tena fidie so a ye se ye nuanu muzirimuifo ya akwamkyene enti akwamkyene o mo ye no ye mpa ye no o mo body ama ye enti ye nyina ye ta wo ma chi mpai bom but mu komu pa de wo mu bienu no de wo mu bi apart from spiritual aspect sene esibe ma wa hwanden afamo no na saw yare no ade appearance de yehunu no ba kon so wo sika utimi to de wo pe bia udidi wo shenta de pa but yesi ennafu amakomako aduasa fesi wo sa na chirekom sa na hwete se wunia na wani bi no sa na tie awo no dakom no wonso dakom na duasa ne yenhwe na hwe se ne ya wote enti uwie a ebesesa wadwe ma wa disunya nti no se la'allakum tatakun se ubenya disunya pa bebre ewom bohu adisunya ewom bi kura be wie na wanya stomach ulcer ho na obohu se wo de bosome ba ko na onya stomach ulcer yi na ne otimu da ono de ne de senete abusua wanwa ne Sompa FM a obehwere bibi dwumadie no enti na yese edin ne de na minim ansa ye tie kira ye hu ne se eye Islam ananya eno ye se oya akwamkyene enti enipa dodo na akura free se sa akwamkyene na chi no na Islamfo yi edie eba enti obi abompa ye de asre na de a ebia edana koma so sana ye mu bebre ye tie fikyire ye hu no but se de wo mu bi pa no
baako no wow hwe no achi kura utimi so obi ho aduane bi akokwa no ensadom wi nom ene nyama bi a mfafa enka ho eduru yesi janto jai ndi se watimi ajai ade no bosome a na hwe anyawa de na kire se wontimi ntoa so wow na onjaye well obi o ha eduru sa amre na no wotwere letter ma na girlfriend say baby eduru yi empana twen na de oni say yem fancy ha ya se wati matena kwantwere mu bosome dan na fuwa de yasan wantimi amfa se bi oba enya wa kokani a wamfa nyame kwan so anware no wati mama na twe no ho afiri won nchen a die enti na onto aso sa anase mposa wo hawa o ma no meye wo yere prekope na nyame afam no enhyira embram enkromosoma ekasetia empnatwe kase pa bohwe ye bone mu a bone a nyakopon no ochiri pa kase no mu ba kono no adwamanbo mu kase pa ba kono no Islam empa adwamanbo ochiri kura Islam chiri adwamanbo nti ekomsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam abra akan nafuga kakrama wa free ewiase no na kan wo se how pass se abeda ono na chidifuo no mu ewiase ikwa wie ya ne ebe den pa ema wo mu pa fitna na se san abe fa wo makwan mu kase pa na embape eno so na benam so ne ehia yare ene how atiti ne kwadanda baba beda wo so wow Bra Sompa FM Facebook mahu se manfo bi mu asase do mo messages no ba ho wo de wo ba fato o ma me saa mekenkan de amount Sompa FM Facebook ana Facebook so Sompa TV Ghana eno so Facebook uko YouTube a eno so ye Sompa TV Ghana na wo de bra na ye ni nkomo no bebre emfa emfiri eho na yemfa maw minim sa enkwa awieye no yentumi ni nyina enede bet na kakra na poso bi a ye pese ye to light to so ema nipa hunu no na enipa ehunu ye hunu se empratwe enye ewo Islam na awade ba akwa awade mienu eno de ye enokre aware ba akwa aware mienu ekopema nnan Islam amakwan baako mienu miensa ennan no na ma fa nnan mintim fa num edabi nyakopon se wase hye no he ho na eda wo try no dia na je se wabu nyakopon na mbra na je se wo die no enye se bia wo how bi na wo die na ye moroso se na adoso wo afon die na makwan se na ye nyina so ene sen se ye betumi awale baako mienu kosi ne nan so ye komsheni enkyerɛkyerɛ mu no ɔka kyerɛ ye sɛ abra na Islam ma ye no na ya hondene na ahemfo no eni won mu otumi no etimi gi obi ba ye wafiri ne nkyɛn ya woni atiti ye mo so opɛ wompi o te sɛ ne ye konko asom no na wafa no sɛ ne yere empo enu achi no sɛ ɔne akwara no kɔwo a enam sɛ tete akoma ene dɔɔso no nti no ɛbɛyɛ ne sɛ sɛ akwara no kora na wafa no no ɔba na ɔno akɔware no ɔwo ba akwara ba na ɔde no ahyɛ natiem na wakata no so ɛbra wɔ na wɔnwui okata no so akunu se ba de ebesore a ode aninguase na ebre no enti komsheni ba ye no obebra sa nuemu we nyina se yemumu ye seye ensese nipa ye sa nuemu we otwedi ampo nyame amakwan se ko na wofo ne nchen na wofo no behwe usuban ene woni ye wonante ne wokasa se ne abuo ne anidie wo wafa na omo pese wo sai usu eba wo mabusia mu no omehwe so na omo de sa akwada no ede amawo na omo de mawo se nyankopon nti na won so wakase magye nyame nti na wafra asofo ene adofo no mabetena se ahira so ede amawo nyame kwan so saa mera na de ye gitum se enya adwoman sanse adofo nyina di ho adanse awofo mienu no nyina di adanse nti Islam aware kwan so no eye sadaki na wali na shahidain ya ka sadaki na ya wo trinsa bia wasa wo de ma oba no se eno ma ya aware ma ya se wo kokko ware aba bi na onye sa ofa trinsa na ma ya okọ arab man mu a eye trinsa a mu eduru
pa san say ni oba nipa bi a be ma ho adan eso sene na bebre enne wo hwe bebre timi sisi ema no wa ware no akwada ode na babra na ya abaiwa na wo ye bia free 18 years ode na tena se akonya be 30 something to 40 years wa go awontimi nya hwe no wasemajawo samra no nso ni ahwandene bia wode kokọ ye adwuma bia woni ahwandene bia wo ebi kura ahofe no so kura so na dwane na obi ansa na man nche Islam mu ne de ye ma wunja no Islam no awareja ye ya bufu kase pa onyame nchen nempo se ebeba kura sa dwetire no esese yesika na ho eda ho a se oba na fira ware ase kura wotimi de kobo no ho adwa ma ne yeye okay masas yeye enti eno no ye fense sadaki enti sa sadaki na wo betua eno wotua eno wi a esese adansefo mienu efiri wo be ma no afa ana efiri oba no so afa eba ebehia na omunyina di hu adanse se we num se ya besere moba no nyankopon na kwan so se mode ne be ma ya yenso ye di ama wo nyaminti ye de mamu wi a afi na mokopa asofo no mabetena se no mabebompa ya hira so na adana aware ha ankasa nyame kwan so di ama na aware gyayi ankasa pa de Islam no ye komje ni se ade bi wo ha etimisi na ese fata se ye gyai aware no nanso eya bufu ehye otwedi ampa nyame sansa nyame mpa aware gyayi wow etimi ware baako mienu nyensa enan but untimi ntra nko num otra hodi atra nyam hye no atra hye no eno asotwe ho e de tosu num ni adwoman po waye no ho ade oye no ho ade kura ya adwoman ana sofu bia nso no ba be hira de tosu num sa sofu no kura etimi twene san e ma ni yeye sansa onim nyame mara no wabuso wow sanete sanka wo bia mitimi ware baako mienu miensa enan de nka me di num ne edu soso a enka nsa hwe o he somono a enye sika nko a wo obetimi aware no nyakopon e kire wo se commission se manistata aminkum ba mashara shabab falyatajawwad wase wo bia owo tumi na zaba ana wo kire no dan baako ejuma a wo timi de ye ma won sakọ wa no obetimi de ahwe abusia na physical ahwanden na sebi ye ne oba timi kọ edan mu mane yeye ahwanden sa ahwanden no so ade ehia na wo akọkọware nan wontimi ene wo montimi nya ne ye se wo sika nti ye se na yere no mnie na ma nso na manchan no mo ba adwaman no bebre omo nya omo chefa e wo boni mu de bi nso kan sansan wo na okofa omba ya bra wo ahwanden so entimi wo wow na ye hwe ne se me ware enan a anasa me ware mienu sede ma ho odene mu eno ya na nsese bi wo ho because me te say yes ba sa se bi a wo yere mo ye nan miensa e wo se de wo ya ma yere panyini sa na ya ma yere ketwa de wo ya ma yere ketwa sa na ya ma yere panyini enti eno no ya na etesen yes anete nyakopon se me ma asisie emma nentem okay enti na se o ba be ware a esese o timi convince o ba panyini no eche eye man time na otimi convince na onse bad ye nenti ase no sometime no entimi nye fool but e baba beto na adwinum se de keneke sa ba na wase ebaso but ase Islam sum ne mu de ase sisi ade abaye normal e ma na ewom ne tiase se me kunu betu e wo ho kwan o tiase sa na mum e beba ya na won shada tiase ono anim but ya ba se ya ba besia dodo no ntai tiase sa ya nye easy sa e di sum ma kwan se obe convince na kakra empo se esefata mpacha e wo so patano wie ansa na waba enti sa ne ma we num ya toatoa so no na afi so no baabi a obetena baabi a obetena nware ma mienu miansa fa mo nkotena dan baako e wo so bia won baabi a ote no ho ase se otena ha oni ha bia okay won na afi men sisi bi enjai bi to bi ma we enjai bi ba Nyankopon se do no de eno eye honhom ade enti no eno no de da asuma wo mu no de nyame mbusa wo ho sanse de esi dan mu no no ye dan mu asem enti eno na minimo ye fan se me wodo pa de ma me yere ketwa enu wo mi mu ne de eno de ye musa me ho asem ana won so onkonko gina nkan kire we enum se me do we sene mo ba o ma ni so de ma mo hu se
eyepe enti bibia wo be ye ne physical ne de wo se oma ne yepe wo to ka ma we a to ka ma we sifia ma we a sifie ma we ne mo wakoma mu ne de akoma mu de ne de wontimi nche se nyame na eche no de aha aya Sompa 98.9 yedi nkomo pa na menunse nkomo no oti abonten hono mu a onzo so wani ebeje ehun papa ma yenko the next part no ma yenko hwe Islam eya mostly yede ne yese obi etfoa na nanom wonse do ana se mfa so obi firi mu a ase yede ne de enipa ne firi mu na ye gina so dana ye pese ye kora no eno no ye de enhyehyɛ ya no kure Christopher bebre kura ye nije saa nhyehyɛ ye ne ho aha bet ye nim ebia na bibi wo mu a no kure on se Yakopon obo nipa deseni no nyame bo nipa wode nate na nate nso de nsuo fry nti nsuo no nso eda ho no na ebedane clean motawi mu na nyame de ho soronko ehye mu ede maaye nti saa nneoma na Yakopon de bo nipa deseni no sorry o sorry ye nipa no Yakopon yi de nhyehyɛ bebre na ato no ho se ombesom no no osom no na esom no so ani a se ofiri mu pe ya na kra no kra no ho tete no se mode na be kontem no akwaje ni monyam e wo Yakopon chen san se yinyina no yegitum se ha no wiase we ye wo mu no ye ndada afie okay na se ekoba se nipa no ye nipa bone a sa nipa no wansom nyame amanya anso nyame ani a ono ho no no kɔ no kra no esane ya ehu epa kese edema no na ye obia so ni wa na de hye firi mu a onim se we die we nipa bone a wo besene akɔ nyame borosam jam dabi obia nim se nipa bia wa firi bia na wo ye nyamsomfo no okɔ Yakopon no nkyɛn na wakɔ tena dada asetenam sa kra no so pentem na wakɔ otwedi ampo nyame nkyɛn enti we honhom mu afam a nyame se yankan ye ho na yemfa no nkɔ okay na onkoje na home o Yakopon nkyɛn sanse oda ha no ya adofo adi atitiye ne mba ne na yere no ne maame no na busia ne adofo abra omudi yaw no muhunu na atitiye na edoso na nyina no na esan ha ne kra no enti yemfa no nkɔpɛ ne kurabia entem na onkoje dada asetena na asundwe na ɛwɔ hɔ ma no yemfa no nkɔto hɔ do wow maame hwɛ sikani wu a sɛ de ye sie no ana sabe hiani nso wu a sɛ de ye sie no Islam ɛya na nsunsunye bia anim zanatie sa ti se na me ka Islam fapim na etoso ensia no enum no so no eye hajj se hajj no se Yakopon ye wadom na se onya sika o se onkwan na mo ba kopɛ kokosra Yakopon na dan ti se ukɔ hajj a yo babi a hajj for nyina akɔhia bra o maforo Arafa mountain Arafa na asi no babi a mo bɛda no se ukɔ kɔhwɛ hɔ no ma o nyina da abontene so aman panyimfo presidents ministers omum nyina bia so ni a wa hye ne koto anane tai abone tai obia fra nyumra fita na sempo ukɔ hɔ no mo na ukɔda na se anajo de su wani etiw na wo sɔre pagya wuti se ya na obehun se sa wu sɔre ya no ɛyɛ no krampa ohwe nipa mpempem more than 6 million na omugu abontene sei obia gu abanten no da fita sana ewu sɔre no ete nti se Islam nipa wu a komishani ka kyerɛ se la fadla baina al-arabi wala ajami illa bitaqwa wasi different ni arab ni ana se ya friends nipa wanya arab ni difference ni hia ni different ni sikani mu wasi omumu die ne djuma die so Yakopon ni mu eye de ne nyamsom edi kan ye wanyame ho enti se ne wotie bia no enwura no a se ne yesi twa no no sa na ye betwa enwura no de eye pe nemum yesi mu kwa kosie na sikani ni nwomo no na minimo ade on question number busana na kasi sikani ni nwomo no moto amunya abotere na hiani ne de moto ne ntentem na ndie bia
se sikani ne de ne la se hiani ne de ne la ere de em say me hu say o say ye woni pa binum so Nyankopon abo say omo wo kwan bi omo mfa so no omo didi de say ye nuanom comedians ante omo so kwan omo fa so a omo didi no anya say ye Islam say nipa no wu a ye komhye ne kire say ye de ne kwa ma yemfa no nko ntentem na menim yemfa no nko nya na menim nya bote na ye nya ya kan nyina ye gya no kwan okay enti ye say ada obehye mfimfini na bi wa anim na bi wa akire anase obedi kan na ne yaka nyina di nachi na ye de na eko wow na se ne komsheni akire ye no say ye kwa yema ose honom no de ye kwa kasa no kasa ye ka no ho nyina ni mfaso ma ne ye wo no wawu no okay na wo mfaso ma ye mum na ye kasa akire ye ho edi sa nwom to no a wo ye to edeko no eno mfaso no de awufo no de wawie ne de enye no no wo pa etie bi se wo ye ne ntentem o se wo ye na yo eno de oni hu mfaso bia ono mfaso na wo pa afiri me no nche no se empaye bopa ye bebo se Nyankopon fa ne kra ensi eno no wo pa afiri ye nche wow enti se ye beto ne ntentemo se ye be ye no se ye beto ne boko na ne kopje ne kire se o se yenye din na ye nkope no krabre wow mami misa me question we no na afi de me nkwa abonten na ye nkotie etie fo so ebi obi wo 1 or 2 omo pese omo bisa ene ye a atiaka mu wa ha na omo so atini abisa maka ana meka ekono eno de emisa yase ho no akwaya te se sikaduro wo ho ukọ maka banko ade a waye maka ekoko pesika ana ekoko ye de maka ye nkonko pesika na oso twedi ampa Nyankopon ebra ohwe maka dan ya sesi esi hwe ye dan ya Nyankopon no esisi ho through na Abraham okay we be ka se komjeni Muhammad ene si maka dan dabi Abraham ene si maka dan ya esi Abraham ene si maka Christopher Abraham enkramofo Abraham ye ja Abraham on the si maka dan ona ne se si ya me ka se nyame ya wadom na okoduro ha obehu Abraham aham na namo ne nan bebi e wotena ye otia ya ogina hoje block edisi so ye save ne se si ya ewo ho se si ya friend say maqam Ibrahim me ko maka se si ya Nyankopon adom obekoko wow enti Abraham one ne ba Ismail okay ene si sa asordan na Nyankopon ka kire Abraham se sa dan ya mesisi no osisi na wiase afa na nyina beba ha aba besom Nyankopon efri binum benante ebinum betena mponkoso ebinum betena nsuo so bisum betena wiemsan efri mia aba defane kase tia efre dom no omomra besom Nyankopon wa ha na ha no esom na omba besom no aha woni ateti ye kwadanda bia uwo mu no se obeduru no pagya ne nsasre otwadi ampanyame a Nyankopon ede na pede ye bema no se nyame tie ni sufira ede maka ye kokoduru no first ne edikan ne se ye kwasre nyame bone fafiri bone a wa ye efri na Adam penso ebepemande bone a wa ye bia osre otwadi ampanyame se omfa obone enyina nchew ti Nyankopon no edi ye ho adanse ye se ukọ na kwasre na oji utum a obone nyina nyame eye wo kronkron a wonni bone wa ye foforo te se da na wo na pepepe enti se ufri maka ba ebebeduru ye man mo habiem na wo san alhaji pa hajia pa na wasan ewura wa mumu ye ne seye ne kwadan na mu a wo kanto ka businye tribo mu a na wo maka na anyeye enti sometimes we timishia ebia Muslim bi me yonku bi bibi woni botompa wo se o pese o yede obe nyina nti onya kwama kabade a na je se enti o yede obe nyina eno no oba Islam summa fikufo mo fe na alamatu shaqa mo se tibone ensankyere ne no that's right obi o ka se o me ye bone ne na chena masakra son se no hwere ekọ anatam na ekọ ka ne nyina anya ye dia okay ha sima kakra bibia betimasi enti man yese me ye ne na chena abra sakra ya samba utim no sakra ho na wo ka se chena na wo twen ya chena anya wo dia me ye na manye nso ene me nya anye yo that's sanity manfo bi mususu se Islam som na ya atutwasem kakra wom zongo so da bia betie ye ampa
Dabi Islam som de se ne se kan no nkane no ya so hwe komsheni no baaye no na ebusia busia mienu a omokon toka 40 years na omokon ye freba ko aus na freba ko azraj a omo madina abontene so komsheni nko a ene timi beka omobo omo jai ntokwa ko wow emo mo hu se ntokwa no enya de papa nya no ndimpo na yakopɔ boy wasetena mo nyankopɔn ne nkyɛn no ne odi mu wɔ nyame nkyɛn no nyamsomfo enti wo kan wo mu ema wo mo afedie na we de ne ba ma we ware okay we de omu kambo mu ye bibia ma ne ye bepem nda me no kasai komsheni na chiwade ene etitrasem wow ade a won pe ne etitrasem enti so obi wo islamu na oye etitra aya na se bia ye nuan ma kanfo ka se fie bia mensa wo ye onipa bi wo ha se bia abono kramoni de na so kramosuban no enkuta no enti ohwe islam sumpa na chiwade kase pa ene etitrasem me da se Ustaz Abdul Mumin second deputy chief imam ono ena yene no etwetwe nkomo ewo efia ha number ne 0543 989 989 0543 989 989 ana 0247 989 989 0247 989 989 ofre numbers yi mienu mu bia you ma check mami hwe bibia fine ewo ho aha na ofra na yetumi edi nkomo ewo aha edi amount as time goes on me question ne ba kom dia chef fridge mebisa ansa na yato aso me pa good afternoon you ma check mami good afternoon. Sir. Yes, sir. Me pacho din baby akasa free. Yo, so me shima akasa free. Me pacho boss ye ni nkomo. Yo, what the about book ma about the on. Our say mara adda opa ma. Omo ala munni Islam. Nyama bi no atach mara obia. Sefa ni kwa ye ko se wo ya tuwo se ba ye ko. Ye ko se Islam de ni trop. That's okay, yes, yeah, that's a pa. You might fall from mommy. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, me patro din baby akasa free. Me patro your family. Me patro say from saying. Okay, yeah, we see ya. Okay, boss, you need nkomo. Me patro, check what it jihad. Jihad. Okay. Yeah. Okay. You might favor from him. Hello. Hello. Yeah. Good afternoon. Afternoon. Me pacho di baby akasa free. Pacho your friend Dennis nkasa free do man. Boss ye ni nkomo. Pacho ansema mpesa mbisa ne se. Obeti se obisi nege mala asmasi. Neme wa ha. Me bua nipa obekwa koduro na nipa no na bosoma egu na nimu no enya de ketwa na ta de na eka ayi Islam som no ho ana okay mate na cha say we no kra de e was ye said that ye kire malam mu hello ma ya eja boss me pa cho din ba bi akasa free e ba ta e asante ni kan am bingo me pacho ye ni nkomo bato isa mala nse krofo omo etwa de na adenti na omo nyepreku o se omo etwa de no de en na adenti en omo nyepreku fantastic omo etwa de okay ana adenti kra na omo nyepreku okay that's it fantastic question me refi hello me pacho good afternoon yes I'm pacho di baby akasa free me di Thomas ni kanga si Valento. Thomas ye ni nkomo. Aha, hold. Me nka di nkomo na papa na di na. Me da se. Why ya dia pa. O ma exam so pa ya ko na. Wow. Aha. Na, you go sing ni dan pesa bisa. Aha. Na nka mo force bi kasa tia omo ko ni ko Muhammad ke. No omo ko. Na no tumi gidi te ka Nyankopon de nko ne koma unipa na nya na ka koma no nti na wayima ano ana de to sin ni ye
Omuko maka. Aya na dipa wu bebre. Na ga se kwa kuche Nyankopon dia. Ada na ye kwa fi yan kwaso. Okay. Fantastic. Ntene so onyima. Ima from mam. Line na here hot. Hello. Hello. Me pacho good afternoon. Afternoon. Yes, I would baby akasa free. The first day Sompa FM. Yeah, nim komo boss. Pacho ya from Naba Sukuru Tampuri. Yeah, nim komo. The other time we go man abaso. Okay. Na masam say the kind. Was awade 9. Okay, my word 9. Man nyina dru tenten so bi. Wo mo so mo hia bamba bi. Nti dia na mo na mintu onfa me ware ka hwanya yie me so metena ho hwanya yie. Nti man ho ma me kwa kira. You ma last caller callers in the door so. Hello. Hello. Me pacho good afternoon. Afternoon. Udin baby akasa free. Me pacho from Akos me kasa free abisi. Akos ye nim komo. Me pacho no say omuko ehono mo ko bompae. Na omo amanya kwan so anko bompae na no sanyam heti o. Okay. Fantastic. Okay. Me ba ya the course no producer CM fancy course no so ba na eba. The aka ni nyina ye be ma wala ma fa course ni nyina na no mo di nkomo. Yima question ni de na di kan no obi so person hu jihad. Okay. Yeah, and then me ase. O jihad ne ma ana se na sikire pa e de di no se jihad se o be force se o be kon atia nkontompo. Na nokware ne perperio abegina abesi ho. Eno ne jihad. Eno enkyere se bi one obi kokohia na ndem modern se kan ensi ani. Na ekoba emre na okoba ne saa jihad ebi ne se bi yeman ya yetima yeman Ghana ye ne aman bebre na bohye ndi sa aman no aye ne wo bo hye no wono ma be sore se o mo be gi yeman no afri yensa Okay. eni nti ne ye wasrafo e wa ha yeso ye ntimi ntena se mo be gi yeman emfri yensa sa amna na ya asrafo no be sore na wo no nyina be si ani se ne be ya be protect yen ye de na ye de no na o ma gi asi ho no ene ye jihad. Okay. Jihad no. Okay. Enti komsheni abra wo mo eye jihad ne nwan wie ya ne mre e wo be free wiase no. O ka kire ense se jihad kese ye pa no a ye koje man yasi ho no obi anya ne de nhihye ne hye abeda ho. Afi efie chi so abofono eni ho biem. Enti jihad kese ye pa na aka. Asunyafo se jihad ben biem we nyina chi. No se jihad ya aka ne se obekon atia wa honama akono de na ebetena bo mu no. Wow. Honama ebeka kire se konum wi na se nyame ntime no. Ene oba bi wase mama scholarship sa na nde o maka no. Yese wa mama scholarship. Wo se Nyankopon nti enya aware kwan so de mempene. We no mo ene jihad. Na fe kwan obefa so asua Nyankopon asem na waka nyame asem na wo ma nyame asem ahwete wo wi ase babia. Eno ene jihad. Na obi nso bisae se enkramosom ya chiwade bi ne de na de enti pote na yanwe prekonam. Was se de baby aduru no. Ye tumrika pa. Okay, se de enu kan kramomu ya chiwade ne doso. O hensa no. Ene adwaman chacha. Eni wi cocaine ne so na mo ye kan ho ne nyina. Enkramofo ntwa loto. Dabi ne nyina ya haram. But you be mu wi amu go. Se wan de wo se de mebo wa nyina nkramofo bi eye. Madam fu bi ya besi. E Nyankopon se o se wa ka bebi o se wa lahm al khinzir. Lahm al khinzir ne ye prekonam. O se regisun eye fin eye shetan ade a enya fata se nipa du endami no mienu nyina yate se encha bia ye se obi di hwem de bia ne nsa kan ye kora no o de wonsa koka ha ye se bibi di swine flu a kire ye koto ne dine ye se A1N1 debe bibi sa so ho na COVID-19 ba ha ne nyina mo busa ye se prakumu ene firi baaye ye nkomheni no ye doctor dada enti wo hunu we nyina se ne odi prakonam no sa ye ha wo yare we ebefamu aba wiase mu wo ho enti sa ne mo ne nyina komheni ni abraye se yenja isa nam no wi na emwai adentina ye komaka ko bompaye na ye kwa
ebi makɔfa mu ahwere wɔ mo nkwa yes sanetia wɔn sɛ bebi adom ehia bia no enye oli maka bebi adom ehia bia no obi wɔ ha sɛ bi ɔde ne yare ekɔe dada te yare ni nti because maka na nipa echia wɔ no be 6 million en ehia doctor kurase obewu beto sɛ okowu da maka sa o hwɛ kura mpo this year meka ye Accra airport ha ya na obi wuye wanya ntukura airport haya enu owi ewa ha oso ho no kura nyantu enti wo hwe no kura this enam covid nti ya limited nipa dodo na omukọ maka no this year only 1 million worldwide na koye send the bears so stampede na ya ikokosi ho no sometime I know to me a criticize na obi se ma nkọ maka nso da no bibi wo ho o se maka kọ no anya me de ba mu no wase le minister ta oso wa wo ho tumi wanka se eyenhye se wo tumi dia eyenhye okay na so woni tumi dia nda eyenhye mo ana je tumi ni nyina yesika tumi ni nyina ne sika enkosi sika ho ho wase obi o ha o tumi o sika ba ofiri ha nan kana kura ye beche no okay ana oni tumi no because waka obi o house arrest and no mas tumi no dia ho nsam do so bebre na obi bisai o se yamfante se Christosum obi timi kaseti ya Christo enom ne ayi ebia obi emfa adenti na ebia wa obi te se ya kaseti ya obi gina bonten so kra no akaseti ya ebia komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aye entokwa gidigidi oba Quran kede Quran ka kire se la no farik baina ahad min rusul wasi nyame akomshafo ni nyina no ye pe ewe ye nchen enti nenne Quran pon yo obi e wadron Jesus Christ cartoon ewe Britain na mamu a ye de na doje be pemende nkramufu nti wontimi mpia bontene Jesus Christ seni o se drone fofo tantantan no wan drone yi ni nti no nkramufu mu no ye pe na twe na so sansa nyame obofo bi te se Jesus Christ no ye mfa ni agro ewe ye nchen wow nti ene de ya asomafo ni nyina edifo na ba ye nyina enye komsheni Muhammad nko omunyina wa okasati ya no obusa se aden na basa yemma se yampa se Yesu Kristo wotumi komsheni Muhammad wotumi a aden ne onkoma ne ho na yen momu na ye kokon basa na enye personal na ye deba on se yen yegidie o mu ne se nyame soma on se omombe yi yen free sumo mfa yanko ahan tumi ne de o nyame ho na nya omomo ho na yankopon so de bitu yaso se yen so yam protect o mu din se na be ya ochena amanfo ebedi o mu adi no ma ba o mu enti one protect Jesus Christ no one shene se o ye kronkron one shene se o ye fine o ye good o ye sampakania na obi ba no akaza Jesus Christ se bi we se mre bi hu bi o social media TV bi so ya o kasa fa Kristo som ne Jesus Christ se ni o se susu one o mame efa no nkramofuma na nkramu bebi akramofo wa sa ni pakro no oni fa hudi etime kasa sa de to Jesus Christ ene o mame mere kronkron a Quran to ne dini se mutahara Maryam no untime kasa fa no sa amfa wo hundi ne din ane Ustaz Abdul Mumin ono aye second deputy chief imam ewo bono ha emafo se wa cheche mama Islam sum se wo de wa sum wotie ai omo se aya akono ni pa kro ne afra ne Thomas o ne afra ne Thomas I say aya akono me ba jo yemfa your personal number entudwa na obi mfre no ne ye nim komo because na course no ye many but mentimi ampeke me pick a few yeah info your number into but your number is 0244 70 64 63 0244 70 64 63 me jina Sompa FM management ene na Menim anem na yaka kire se nyame onhira ala nhira na yedase nso se eto nsa frɛ otimi ba ye pa yedase pi amen okay producer jano kwan emma me abusia aha aye Sompa 98.9 mawie na Menim ye to aso at the Marco the Apostles Continuation Church International Prophetess Millicent Benson Abrampa Enkwabe North Assembly C eho ena mede woko na yakwakofa twede abonya group anu asem de abrawo efri sabra mu kokasa bebo no miensa de one Prophetess Millicent Benson Abrampa ena ehia mama makaba ne srete ye fedodo
na obeba Facebook na waba be share prophetess ewo ho se bibia da na kwa mu kama medin ya ni Asabeee Asabeee eni medin yetena sise ya de twedi amponyankrompon na numu asam kroje ena ebre wo na yedi Yesu Kristo ho adanse enso so ede akyerew ama bibia etumi aye kama prophetess Millicent Mensa Abrampa atena se ohunu ade ekwa akire enti ohunu akire kira de na wayo ne ne saa na twedi ambonyankopon ayo no na nea tete yayo a na onumpo oni ho no ni nyankrompon ya tete nyankrompon nti oda na de kire no e ma ne kan hintasem a e wotete mrem prophetess Millicent Mensa Abrampa mama akwaba ya papa na apomboko o werade adu ahofe de obi twawo a ebi afi na nipa kro bedi sofo na mpacha wo so ho ti se yankopon adaroma oba me ho ye papa ennya memma kuma mu abie e de am osoro nsem na menim se wo nkuto ena gya no e de nsem no adom wo awia nyamema ye krado fomu no adesimojam ye wia yemfa asem ne ma wo mu oba Facebook o Sompa FM obo se prophetess Millicent Mensa Abrampa atena se ena me nso metene nchen a ye de asem no ebro mama yemompa ye wia yemfa asem ne mra mi da wase odumfo mubrohunfo eni wawrade wadoye doso ewo maso na ekasima ba akopempo a wo ya nwonwade we kire se woni onwanwani ene so awie wadom ye wama edwoada fefe ti sa ato ye we mobo na yasem nyina nkowuma akomemu eno ne besi wonye adom ne nti amen amen yo eje for say the wadi kan ate no the Apostles Continuation Church International yen krabata ewo enkwabenof dodo na frawo se Assembly C uma ena ne yewo ha Assembly C ma mudifo ne musomfo wafena Millicent Mensa Abrampa yedi wonyame asem ebremu sremo munya kuma na munya bre ne nche erade asem erade nsraw so waye ne sa amen amen ene asem a yedi ebrewe asem treda so obroni ebeka ne se theme eda so no o se time ebre ho asem ena Menim ebekasa afa ho adofonom yewo emre boni mu ne senti emre ya de a ehu hia yie pa yewo emre boni mu yewo bra enipa fa na da ekwanso ebu nipa ginsema nipa nsema de edidi nipa ho twitwa nipa enantini esai nipa ewo akwanhudo bebre so ebre we mu ne ewe yewo bre a enipa timi twi nipa ho moja epesika yewo bre a nipa timi twa nipa ti digitumi epesika yewo bre a enipa enum no bone didi bone yewo bre nipa bokro no edidi bone ebre we mu ne ewe ye bre emu ohu papa kaneno se obi kura betimi asini ne mahata wagya honom akọ nafuom aba obeba ne da ho ye papa nom ne ye nananom breso ye beka ne se nananom breso obi kura da ne pono kura wontum nanso enne wanhwe ya oba panyina wanyini na watwa bra aduru ne mpanyin fie so kura no obi betu akwada ketwa betumi akoto no mona amana yi ebriwe mu ne ewo na briwe ene wose Menim mienu ye hwe ye kwan ye ne ye hwe ya de nyina ye ensese ye de dwene enema ehun hia ho ne mmom eye bra wose ye dwene onyankopon na kwan ho na aboyen ne ye bomodin na ye ni ye nyina kwakoye peri ye ewo
akunkunu ye mu ene akoma emutie mu ewo ade nyina mu ebre we de wose ye dwene ho no yetimi ye no kwafo yetimi ye nipa yetimi ka no kore ye nipa ye dwene onyankopon adwene ne saso ntie ma wo kobone ho a wo yam hyew ebre we mu ene wo eno nti yenhwe Apostle Paul enwoma wotwere edema Efeso asafo no Apostle Paul enwoma wotwere koma Efeso asafo Ephesians chapter 5 verses number 15 to 17 yen kenkan ho pacho me kenkan asempa no afri Paul nwoma wotwere koma Efeso fo sada mama di kankan no itia eye enum ni mo eye edunum ekoka ne dunsonso no osina monhwe mo nantie yie wose monhwe mo nantie yie brewe ene wose wo hwe wo nantie yie fi se enipa na da ta kyerema aba be hye nipa mu wo brewe ya ye wo mu enti wanhwe ya wonnim no pa akwada bia no hu ba asem e won kraman mu ho sese abrantia no oba wo mu fie edidi wo mu fie woni wo bia na abrantia yi ma me kura na ema na aduane die no wo hwe no sa ye nyina e be kaya e wo kasoa abofra kitoa bia okun ya na ye obia no onim no nti ebre we ye bra wo se de wo ye bia wonya ni da ho e wo ho nti bre we ye hwe ye nante ye se de Apostle Paul o kan kire ye no o se enye se wona wonim nyansa enye se woni a wonim nyansa na mum se enyansafo se monhwe mo adagye yi monhwe mo adagye so ye efri se na ye na bone enna we ye na bone o se ye nti wenti munye nipa woni adwene munye nipa oni adwene na mmom munye nipa ohunu ade a Awurade peyi amen hallelujah amen munye nipa ohunu ade a Awurade epe eyi sa adofonom sabre wa wohunu pefe se ebre we enya brepa akoye bre nipa pe ne ho de bia wo be yanka de foforo wonya de foforo ansa wo be ba sori kora wa baba enipa ayi nyame asinchen eduba bia nipa adwene dressing ho enanye wo se yenye se nipa ye ni adwene wa wo koduru ba bi wo hunu se ade wo ye ekoso wo so ye sofo enso ade wo ye a ekoso idie eni nyankopon asem nyeden emfa nti wo so ye nipa wo adwene enna last week me ka say niema ni bi wo a wo so hu say class 1 for niema nti wo so wunyini wo Awurade mu na wo ye nipa wo adwene na wo hunu say ade we a ekoso idie wo bi be ka kiro say kwasesa kwense nko na fa breme na me fa nya kwankyere ma odofo na wudi so ni nyina se odi ye nipa be sedu a hwe ni sika obenya sa adofo no e wo se ye ni da ho edru baabi woni e ba counseling nyina akọ yese tena se na twen papa so no won komo mama so no won komo edi enkomo sa e na nko ntimi no uni ho na wo so mo adwene ye fast sa na wo hunu se edi na ebekoso e wo mabrabom adofo no mo se bre we ye bre bone ye ma ye ni na ho ebre we enipa trimo ye dene akwakosi se de ye hu se wiase nyina ye den enti obie penisika e wo ne kwan a opeso a ayam hihie bia nim o kristo ne awie wutie me se nipa nyina de wo mu de ekosi ya wo de no wete hu kakra wate na mfata kristo afa ma wadia wo ye nyina nye nipa wo adwene na onim ade a wo ye reform me no kasafa a time ebre hu ebre ya de a ehu hia ebre wo ya ye wo mu ehu hia wo se ya na mo ntutuo nyina efri Awurade ne agya ya kwa nyina ma no na ono nkuto hu ye mobo okuma ye wo di ma ye na esi yen yie sa achosi yabako kolose fo ma no etie ye num nyimu a eye nan yentie Awurade asem ho mene wo kasafa ebre hu
We are in evil days, so have time for precious things. Avoid unnecessary things and think of things above. Things that make you walk in the direction of God with due circumcision and care, maintaining purity and holiness of heart. It is a great part of Christian wisdom to redeem the time we have. Good Christians should be good custodians of their time and take care to improve it to the best of purpose by watching against temptations, doing good while it is in the power of their hands, and by filling it up with proper employment. Our time is a talent given us by God for some good, and we shall give an account of it. Ebrano, yebebu yebre hu nkunto. Sa wo do bre ye den. Die na wo de wo bre ye. Ebre wo ya ye wo mu. Enipa nyina atu ye ho agum. Ebre wo na wo so hwe wo ho siesie yie. Ebre wo na oba e wo so hu se me kwa awurade fia, me kɔ konkron mu konkron bia. Enti oba e wo se me siesie me ho na fata awurade. Enya honko. Abra wo free wa asɔre fie no wa ba fie no. E wo so wo ho siesie nyina fata na hye Kristo animonyam na kyerɛ sɛ wo yɛ oba konkron ni a awurade wa frɛ wo. Enne hwɛ sɛ de nipa asia jeja no ho afa ma wani mra wo ho so ebrewei eye brebone ebrewei enye brepa tumi ni nyina wo nsem wona wakofa wo niema enti power no e wo nsem ena de wo pɛ ena wo de gie ma wo yam nhyew na hunu sɛ Kristo mu no die wo bia de gie no menku amawete ho kakra me yama na sɛ awurade ani munyam sɛ wo bia ye ne wo pɛ baby a wo ti men kan wie biara baby a wo ti men kan wo Sompa kasafidie ho eno na ya na meti radio station ni dia Sompa yem fa Sompa ensom ye nyankopon na yenya akatua papa nti de wo ye bia no dwene ho yie na hwe ne yie me ne wo Kolosifo nhoma no Colossians chapter 4 verse number 5 what say pacho meken kan Kolosifo nhoma no 89 ne nyimo a eye enum no o se munnanti nyansam e wo se munnanti nyansam wona wo akire no fam wona e wo akire ni fam na monhwe mo adagye yie na monhwe mo breye afekubo wonante onyamisom ne de e wo ho nanso ne de a wo ya ne se wo frimpai bobia wei wo awura mpai bobia wei wo se wo bro wo se wo bre onuaba pe bibi fa won saye pe bibi kakra ne fa won saye ebri ye brebone nye da nyina na wo benya bibi afri be ma nchen nye da nyina na wo ho ofenti be ma ebe frew na wo ma osika na be ma wo frew na wo ma osika na wo ni wura de mo no agobone a wodie no etimi de yare ne nsunsu ado obi ene yare wahunya de ene de bia wo pɛ no nti ebrei moani na ho ebrei sumnyame gina pinti na wura wonyame asɔre fie kunkura ye ka wonyankopɔn asɛm trododododo wo ho na dwene ne ho ne hu sɛ ebrei bi beba Yesu Kristo obɛsen aba obɛba bebu wiase nyina ten dwene masa dwene wei entena wutirim na hwɛ wo breyie time ebrei enwa asem na me no okay na bre no ene bre wo ya ye wo mu no eye bre bone me ne wo ekasa ewo enwumuma no aduokunu dumienu no Psalm 90 verse number 12 no me ne wo ka asem bi wo ho pacho me sakin kan free enwumuma no ti a eye aduokunu dumienu no osima yehu ye nakan sabe etie ma yehu ye nakan enu kire se de wuye bia no enana ne ye kan no enti dwene ho ye na ma wani mra wo ho so na bribia susu se me come mpanyin fie so sai na mabra botie papa wa ye panyina da bia wo pese onya baba wa mpa ebre we nye eye bre bone ebre we no ho se ba bia waduru no watwam mamia da bia fena wodie wonni nkrofo kunu no mu kɔ na wono wo mo ba Bible ne se mami hu ye nakan sade tie na yenyansa na ma yenyansa akoma amen
eno na ebema wo hunu se enipa nte hoda dabi enipa na twam ti se enhweren enche no onipa ayira enti wowu wo ho wowu achi so atamu so ewo ho eno ene wo se wo hwe wo kwanye wo hwe wo brabo yie wo hwe wo bra wanya no eso yie na myese ene mre mu die ene mre yi mu die ne mre mu die yenya ne sa ene mre mu die wo yetwem dabi entwem ma yenhunu ye nakan na yenya nyansa akoma enti ababawa dwene ho yie abrante dwene ho yie na de wo yie bia no hu se eso awrade ani na ehye awrade ani monyam na ma awrade wontutu wanamo emawo ma awrade wontutu wanamo emawo Sompa FM. Okay. Mami hu me na kan nyansa akoma adofonom yema ye nimra ye ho so na eno na ebeboa ye yema ye nimra ye ho so na eno ene be hye awrade ni din animunyam. Talking about time, Christians should not forget that we are warned against the sin of the world in the end times. Adofo me kamre ni kamra ho asemi ha na wo se agirifo eni se ye maye wirefre ni ehunu se boni bi wo honom a eye boni a etia na boni ye betie ho afri boni ho ni yi ho afri boni mu ewo enemre mu awie bre mu. So we should pray for the Lord to teach us to number our days. Said ye Jontofon akano no ewo se yesungu awrade so na yehunu ye nakan na ma yenya akomapa. We may gain a heart of wisdom yenya nyansa animdie akoma. Amen. Adafunom awrade asem ema yehunu se onyame tumi ade nyina ye na se yetena se ne kenkan nasem no ne ma nasem no edi ye mu dem a eno mu ena fa hundie beye ndia eno mu ena oje beye ndia eno mu ena enkunimdie beye ndia ewo se yeni eba ye ho so na ye hwe ya kwan yie na aboyen ama yetumi aye ade nyina yie ewo yen awrade Yesu Kristo ne dinimu ye nyina ye nkase amen bia wo wo timi nkan biara jeme so amen ne hu se ampa ye nyankopon no okaye ho na woniye ho. This can help us Christians to let the word of Christ dwell in you richly as you teach and admonish one another with all wisdom. And no enema yetumi kire eno na ema yetimi hunu nyansa eno na ema yetumi gina yie na yedinidin ho danse na yakanasem ewo nyansa ene nimdie mu enti nyame asem ebrewe yamani ni yemudem yema twro no eni yemudem obetimi akwasore nso no nkura bible sanete obetimi asiesie ne ho nyina akwasore no afa ne persekiti wakura bible bi anim quotation na sofu yiye no anko ni tirim enti onde no ani se nipa nyina ekọ no woye den okobie enye wunyam som ne sa ne mom yese obi a wo adwene na wunyim de na wo som no na nche opie na ni monyam a hallelujah wonini bom na modi ade ewo ye na awrade Yesu Kristo ni dimu. Therefore the word says, do not be foolish but understand what the Lord's will is. What the Lord's will is. Adofonom mum yenye nipa ye nima die nim nyansa mum yenko ye ho te se de ye nim hwe Bible no kra de word no issue ye no say do not be foolish. Okay. So nti ema mekai Psalm 91 David edru baby no osinka me ye man ye okwasea aboa Menim de sa adofonom edru baby na ye say a Christopher refree wo mo etu ofra so dem no wura bia ba akra wonfa ho wonum nsa onfa ho
obi de ni wura baabi a wonfa ho every way eye brebone every way ne nipa betumi ama wakonom nsa na wakwakoye obone e wo kwan bi so me mama yanhwe yakwan yie na ebrinye eno nti yehwe asem bi e wo 2 Timothy chapter 3 verses number 1 to 4. 2 Timothy chapter 3 verses number 1 to 4. Yankinkan Eradi asem. Pacho mekinkan Paul ngoma otwekoma Timothy. Anitia eye miensa yimu ba kono ekro. Osi hunu yese na edi akire no enati sebre we ya yewo mu yo ra emu ye den beba emu den beba efrise nipa be ya hopefo bibi o bi enso nani sanete sika pefo no na masabre enie manyina ginsem no nipa be ye sika pefo enkire se wodo nsa kwaya adwuma no nya sika ye boni o sika pefo ekwan benso mo hwe ne sika duru ahodo aba enipa agye sika duru ahodo aba enipa agye di emoja ho dwa enipa di moja ho dwa sa baby a wo a wotime nka biara sa wonnam sa akwan we so a se sawadwene enipa di nipa timi ye ne ho se de wa bodam enenam didi bola so sa eduru baby a nipa gya nan kura na nipa di ni nyina ne se opesika sa wo pesika wo de kwai fa na wo de kɔ wo bi a wawu a yetu ni fie di nachi di natuma kwa akosie da anase ekoyi da mba akokura ne esie wo mu a emfa so be na wo so wo kaase no wo bi a wawu a ye di natu ne ka ne bi mu na yakwa akọ edi akọhye fam da wo de kwai enipa na twam ntem sa enne ye hwede ekoso na nipa ifimfam da hu enipa kura ntimi nyine nche adofonom ebre we ye brebone mu mienhwe ya kwan yie yenim donko ewuo ni bebo eni enim donko a yewura ne so beba na nipa bewu na owu achi so atemu wo ho yenti hwewu bresu yie papa ko osi ahonhoahoafo nipa hoahoa no de bi opese nipa hu se won de wo ho won de wo bi won de wo ti sei woni wan onye obia won mo egu mochire no yaka won sa egu won bo no won sene won mo adum bi na awurade de adum ye nti brafom ase ahonhoahoafo ahantan tene kasa ne se de obesi aye no kwawum sa ahantan wonu mu sa ahantan wonu mu sanete abususem kafo wo bia wo ye bususem kafo wo kansem se nipa timika se o momi anwene Yesu kra wu na sofo o yate abre yemre na aba yebre na aba eni yedi yemre we kwa ne life for twam timika kire ne maami sa wo life for twam ntina wo kasa maami dru baby na maami ka bia kire watie wati abrantie wo papa ka bia kire watie wati ni bre no de ekọ nanim nanso wo bre na aba na ye de efa Awurade kwanso eno na besu yie eno na Awurade ebema wo hu se ampa nipa nantisa chiri furuka kwa chiri ko de aduro what then would the pedien ko pacho osi awofo ho osi awofo asem ho asodin fo awofo ho asem ho asodin wo frɛ no na wotunu fo so jame me de jame yemre na aba wo pese mi tomu ana wo pese me yese jimi ana wo pese me yekurase ni ana wo bre na aba osi boni ayefo de obeye bia nya ne fe de obeye biara obeye uboni aye aye boni ayefo de obeye bia enso nani adofonom de ye wonu muma ye ni nso na no na de enipa ekose ye mu no eno na amasa abre sikaduro aba nipa ye nipa bukata
krachini a wako school akan nwoma bible yi wonimu efize bi kura wako school ya religious ya wa krachifo bi mu a enim bible no mu pa from Genesis to Revelation wonim nanso onfanye bibia onfanye asembia behwe no odware adura emo broka aya no kure sempa wa adura mo ebon enso no odware ehu awura ne mu ena we na yeme se me komi fie di a agye se mnya bibi bɔ me ho ban makronkron ya brabo eni wanim na no nante na se awurade wo ya fa kra hwan kra na ne yebedi asie nim se roman fo homa na me ate asie se wani yebedi asie no ntese ya kristofo na koma ohawma bibia ntimi nsia kwa bibi betimi asie na so awurade kan ye ho a ye nsuro bibia wose wona bibiara ho entema wo woni bibiara ho nte ema won wona woni do woni a woni do apamsefo ensekubofo wona wonhye wona kono so woni a wonse wona kono so wona woye wiremfo say yakase obi ya wiremfo a jese ni hu pa asembia osusu se woni no bibia wade ama no jese bi oye wiremfo ade bia wonde onim onu nko ane se ne obesi ate ase afa wona wonpe papa woni a wonpe papa afetwafo da no kreda pa na ode eto ha eye tuntum pa wosi eye blue afetwafo eno na aba we dey comedian dance na ma amen oni etuesi kama ni paditro atu ni paso sa ani edenfo bia na ni edene wona wo hran sa bebi obedru bi opeso di onya power odi so hran ni paso bia wonde wa hran yes wose wona wodo anigedi esene onyankopon woni wodo anigedi esene onyankopon wodi mayanka se obi aba de bandi bi aba besi ha wobo na yenhwe so se obi so begina ha ka anyame asem na yenhwe dodo a beko ha ene dodo a beba ha sa de bia ni gisem enkoa eno hwehwe ofro ka we ni wasi ade achi ni wato aso ha de biara woni a wani tisa ade a ede eye ni gisem eye huhusem ena na ni di akire esene wonyankopon sem emwo wase wokekara won ani manyam sompa nipa nyina ekono akotena ho bi brother Tony okekana nim kenya nanim tire nyamsompa no do akokotu pastor praise God papa or the papa so nani nso hwe ofie okuna woni ne tifie woni nam ne so e wo fie ho so no ogira baabi kotokoto ye papa ya semo wase nanso ma wani mra wo so sa nanso opa emu ahoden opa mu ahoden wo kwa sore no kwa akrisofo momie nyina pintin ne mmobra eso awrade ani rono no so wo se ne nipa esi hunfa edru baabi a fa asem chene gya yasem asem bia wo besoso asem bia ishomu edru baabi a da bia meka mesi wuti no wine wholesale mfie miensa asem da so shem fa bone che ya sem wo se sa nipa yi da no ho firi won Bible said dan wo ho ye den efri won ho ebrewe ni port sa no ebre ya ye wo mu dan wo ho efri won ho fi se kire me wadamfo na me nkyiro suban baabi a wonem bia na kristoni yehu se awrade ho nkomo na wodie no wama wadoma ebro adom so na fe bedru baabi wakanya na ho so ye nyame sofo na ode obewura hotel wakanya na ho so ye nyame difo na oju obi kunu enema we nyina na wo se dane firi ho na emma enkonimdie ba baabi a wonem bia no ye adansowa wo ho ye adansowa wo ho na obi ehu se nyame otiumu na onyame woye konkron enti ade no tonso na wo we no eye holy spirit enye dirty spirit tonso ne de wo ba we la baba sita la baba eye kwa winim fise bebia wonam no enye sesa ho
na Ewurade ebrewe eye brebone na enche no beba. Do not play with your words and desire on the word of God daily like baby. And you won't find Yankupo some and in your woodsy and in your own to say aquadabi. The beer would we in yam summa quada and not say now what is a yes, so for beer wabba. Yes, your ya dear. Now, Otiho, what's the sour cacrawa would you would win no akotama man, sir. No, some better say. Now, Tidemu is soon. When Yamido be will no be tabi when you will be say one uncle was say my 1615 or say no can say Munko we see fine yina uncle can sempano and sre a body yina one can say Pajo one a cock Adjoa one a cock Millicent one a cock Joseph Onako was a munko, and to be our said yes, when Yami betty dina ye be, and to we are catchy one more bonnier chow was here, what to war ye, and a ma, ne, papa no, also fradumu quadrumu, Nesuguno so bet you. Was Yampai botie for no tear will be a Tian King kind of 1 Peter chapter 2 verse number 2. Pacho making kind Peter Ngoma edin kind. Peter Ngoma edin kind. Nitia mienu yimu mienu no. Osna mumpe asem no fusuo konkon. Mumpe asem no enu fusuo kronkron. Na yese Nyankopon asem. Adofonom se wo kwati asem wo ya wontumi ye bibia. Sa. Asem wo kwati a wontumi nye bibia ewo wiasem. Enti mumpe asem no mu no fusuo kron. Mumpe asem no mu no fusuo kron odofo. Ma wani mra wo ho so de wo ye no. Sa asem ni ti wo mu a watchro say oh Yesu Kristo no ye nyame prekope no nyame ba prekope no wonno kura no obonsam ko ne nchen koye den ekoso ne hwe enti aware na emaye no wonyame betumi aya amawo awona emaye no wonyame betumi aya amawo adwuma sam aye bisi basa no wonyame betumi aya amawo ne nyina ne se ti ohu ene nipa mpa ho tie emre time ho asem na me no kai ebri bone enti ti ohu wakwa da wo bi kunachi wokure ya wasa begina sori dem se me bebo aware ho mpaye ebe den na atumi ayeye wo didi chansi mu nura na wuhuru mu a wo be den na so watimi adidi mu ama na yeye de yedi na chi no boye kronkron enti munye kronkron eno na Petro ka kire wo se mumpe asam no mu enufusuo ma asam no mu nufusuo no konkron anya de odi say ensem hunu akotasi nkurampo ebinim na asemiduru fia mahwede akekere mewere pasam no mu nufusuo konkron ena ma me biba me nchai ena me bompae ma no ena me kana hintasem ena osusa eno na ayede na we wukotu ya na udi eniema ehia we na udi akire eno ekosi sen me yese na me na uti hu na mfa wonkosi baabia pasam no mu no fusuo kron sem kokoa sa akokoa wawo wonsesia na monyini ewom ekwa nkwagie afrimu akonkwagie mu monyini ntimi se Kristo som ye nyini wonyame asem so kire ese ye nyini ye fra dum kwa dum watna class 1 wache eniema edi wo mu dem no eye nipasam wo ma wo kwan ma nyame asem bia ma wo mu eti nipasam no na wodididi akire every time every way enye prepa every way ye bra nipa betimi de na no ato so wo mewaro wo adada wa e bedru baby no wo beti na fe wo che ne wedding cast na wo sum na wo tete abrebi wo bibisa me se na me momodene na me nkosai arena na me se no baby adroi die me sroma me ka wakoma to yam ma wonto yam na wo chesu nyame no unye onipa ontumi nchema ne nsonso
wo de tena ne nase na so benya wo de na wonya ne de so ampa amen ene adwaman na ya fa ne say ne bie no eye bone eniema ba ye fisa wo bre ya wadru soi ebre boni we ya wadru soi ebre we mu na fe da wo so wani age pasam no mu nufusuo 1 Peter chapter 2 verse 2 pasam no mu nufusuo kron na ma wotimi anyini afri adumu akonkwagie mu na wanya nkwagie adofo ye wo baabia ye beko ye ya woho ne amanfrafo e wasasi so enti sisi ohun ye timi ntena boni yi mu e ma adom no enoso da bi ye ntimi ntena boni mu e ma adom no enoso e ma ye ye tie ho ne esiesie ye ho tanase wo kunkurun ye mu wo brebe so nyese ne bre we se menyi obi a mene ne hihye ho la wo frɛ kira sa akɔba aware ɛso ho mpaye ɛmoa ɛkwan ne ntimi mie de wonnam mu no afesika kakra bosa kakra wo kɔgye ne bank no wo hunu hantan sɛ de ye kenkan ye no ɛwɔ Timothy nwoma no wo hunu hantan a aba wo mu sika kakra ba ɛyɛ busi loan wo kɔgye na wo de totazi se me yen kakra na matimi atua afa na wasesa maya agumu a tese wa hantan ayede abem ti wo ho bobrapa onyame betimi ahira so amana ye bebre se yeti ho a obehira ye yeti ho a obeye bisade amaye se yeti ho a wobeboa ye enu ti ye behwa asem bi ewo Colossians chapter 3 verse number 16 ho pacho making kan asam no e Colossi form no tia eye miensa ni mu a eye dunsia no osemo ma Kristo asam no entena mu bebre momma Kristo asam no entena mu bebre momma Kristo asam no enye nipa asam o enye ma Millicent asam o na mom wosi Kristo asam no momma Kristo asam no entena mu bebre na mon kyerɛkyerɛ na monkasa enkyerɛ mo na monkasa enkyerɛkyerɛ mo ho wonyansa nyina mu momfa sanku so na momfa sanku so nwom ene ayeyie enyom ene honhom enyom entojom odeso ewo mo akoma mu ema onyankopon amen bebia wo bia me no bompaye odonfo ye da wase de wodi ma ye na na wie ye de ama wo ma awrade de yesrewa ni se bread time ebrei brebone ti ma wo mani mra wo ho so no mra fom na wasem no asem no ye wudin no entena wo mamu na ogye fa hodie enye wondia ye bompa ye pagya woni a wonam akwanso nyina wani atiwie msemu yaduo mu nyina ba wani makontufo poma mesro biekwa ma wo manensi wonye na wotwi hu ye mobbo ma yakwanso nyina anya jojo ye beda wase ye de apemfo a ekwa awo so hye wonsa ye de ma eduro mpanyin fie so a wonya bie no wote wonase ewa aware kwanso hye wonsa wani eperiefo ne edum won awrade huna yarefo mobbo wani egua yaresabia woni a egua fiem na yare nti woni ano na ba bibia ne yede won kɔ sa wonyina yare odomfoi na wie mempai bo nyina ne se Ghana eye yaman ye ni ba bia akɔ awrade pagya oman hu oman mobɔ emwatitire ne ani ntire woni ye ka bi ebem ma wo musuro ntena wo mu na onfa pepe ye mu oman na masundwe aye oman dia mofra ya twere wasi nyina ye wodia eka wo bi nyansa woni ebisaw ma nyansa ne nimde enye won de yi hu suro ne ayam hihye tipa ye